wono so so wote wei wahunu se nyina na wo nyini ena nyame adawro ma dakro wo ne namu ano kwhia be ma bi ono so so agya wono anije ne ho wone ne keka an na ese wote ase de ma no enti ase na okote ase no wantena be ma wone ne tene nchen ene na antwempna na wonya be ma foforo na ne pa otumirika ko han dan ana wode ne mamienu no kan ne ho ede ne mane nso so koye na bema na wohia no no nyame adom bema na anya na bro bema ni tumirika bebo okokoko kohuna abusua na December ebayi ne eba abaye madam yi ho ade December yi edi anim ya ye ba abaye ne ho ade na yentimi hu se bema ye one na wo mienu na tie se bema yi chese akosisan yi o bema ni dimrika babababa wa ba se wasi obi foforo na oba abaye ne ho ade de a ene ono nso so wo gene ma ana empanyifo obusa ne se enkwada ya woji omu yi wodi wono mo kwahen be ma ne kiremu a wo se wode enkwada na ekwa akoma ono ne be ma ne maame asem yi na ya twema mentwen o asem na ya twema mentwen ya mi kiremu a kirawi eja da busua bi mu bru a ye frɛ fire service krampo a wono ba mudumu a enum na oba ni kire ni nsemu no wodi adanse bia se be ma na wahia ne foforo sese ne de oye good ne san ho wo se wa man wa boni dwatire kura wono be ma ni ntie na okotogo kwan so ba na se ema nyina be di adanse ye se eya ne sa na nso so asem twitwiri di edapono so ne se wo ba ne se wono ne tiase no ho memframa pa de nya de se wode ne ma ebema be ma ya one ne kwa wo mienu da nkura ne papa no se onfa nkwada ne nkoma ono ne maame dabi wotiase ye nyeyi be ma ne nso se kia ne ke wo genema asenwe adofo no modwene ho sen ye beba ahoma ne so na wa wo hwe yen wa wo tie yen Facebook nyina ye be hwe comment ye beba ansa na ne case no yako case ne so na eya na obi tetempu ma chi sei na ne nsem bi e ha na e man ye depressed e jana dwendwen no okuchire di gu phone so de maun se kana sem yi na wontie di adodo na nso so ebeka bedofo eya na nye joke asem yi bia na abeti asem yi ko mu yi yenua bai yes ne sen Mrs. Beatrice Odro Champon nana ya ene oba baa bi na ne nsagu ne ti a wo so boi mechia etiefo ni ahwefo nyina ene me bana lady bi wo ba mi say ya wo si ye we de Sompa Nkomo host ni crew no nya na mabam eni age wo so wo hwe ye wo tie ye dana se papa sister Efia Amankwa a wo Esiofia ya chia no pa won koso na won hwe yen rade nhyira no nana ya Onyankopon onayo ewiase ya yetie se wunya abotre na se wotena se na wotena so ne kuremu a Onyankopon so otamo na wakwa kohyira so Sompa se maami ya wo ebeyi a wo ma ne betena be ma ho emfie du ene ne wu mienu a ya wanya ne ho de na wo ye ne hwe ha no me ntena se because enya de a me princess am we say so na so se na tie bia ye yesi de nyina mu ye fa seda emma Onyankopon abasa be me ye wo ware wo bai na hwe ne se wa fa no kwa wo de hwe ne how far just on respect wo ba no na on no wo ba no nana ya odo ne pie ni pama ne ye ade wonu obi tina odo no a wo kina de kura wo nwene ho just wo do no bu no we no eni wono mo esa ene obenya abote na watena se wa me so wanche obi a ene Yakopon adaroma okohia be mai ene wate asema no okohia no so be ma no so hu se okare no a sabe odomi no nyina to ensenie ni a we no no ebeboa no nana ya wobekọ etokokwa so nyense pon nka pele kura wo a be mai afa ne ma mienu no wo hwe wo mo wasama ne dwetire se wonfa nko ekwa so ebia no ebi nkwa no okrampo no woni bibisa emema no ya wonfa ma na ya fa omokwa na ya enyo mo wade no atetiye ene emra ene nhyeso minto sabi enya asem ketwa enti girl no anase maame no ana wo ba no
many agye ne na kwanto ya wokro no ana mono ya watu no a sebe ono adadwere ho no wedi wan fa anya na mfosam o mi so wache madamfo na madamfo ababetunufo watu mirika na wokro na ne ameka ne se bema we wompo okunda da no ne okurumpo ne mprada da no opompo wo miru nya na wo enkwada no enkwada maame atiase bema no so atiase ye hunu akoko nya ya ne ma edinachi eda eni so de ne kwama ono ne maame a Ghana be mu emra no enkyeresa woman no atiase ento na ese enkwada no wo no enne yakopon so ahira no bema ye okoko hia no was love me love my dog wa do obey do ne man na ye mu anyina enti no asem die no enti bema wo se ompe ba bi nyina wo de weku ba bi a obedi fo ontime nye ne man nkoma ne maame abre a maame ti ono mo eno enti ne ye ka ne se ne mimi ka ne se oba na ku no ya wonya no no wo fa paibo enta achire na wo mre ne ho ase na ono so no wankwanko ye friends gengen bia wo bema no so na se bema ya wo ye bontu ya wo fa wo no ono wo a nka wo mfa ontu sa na mo no enya fe no ya bema no ene ne betra se kwa nimu no a wo kotu kwa so ya wo ye ye no afi no ba be dwa ono so wo ye se onyankopon omfa enche no ento no so no won so bema ni ye pe no hu se ne nyankopon wa asase so no ene sa bema no omu no ena asante so ya nware bema nko ha bema ne maame ne nabusuafo nyina no wono wo mo emfa wo mo enye wono ne dia no yakobon so yesa obekoso ahira no na ya medase me nsusu medase me nkwansa me pese maame me busa wasem bi se oba ne bema akotena na atimi adi mfie du minim se ema ne bi tie yenhwe yensa abre minim se ebinom ewo tibia se yem sanso so na ebimu aye wo madwene se wo mo nso so pake wo mo ne amanyina akotena bema so afutu sembe na betimi afa hwade ama wo na ya mpesa me kan se ema wo ho mintimi hu se ya na odo na chichie no so ye were free adentma mintimi hu yeti kwasa bonten so ase obi nu obi awo enwotwe bema ne wu ye abusia se wonya ne ho adenti ya mana nyekura enti atese bi wono ma senka yedi tu yomfo wo ba bema nware wu bia enti se wono menkota ne so ense sawo niama empra twe kura ya omotwe kwa Yakobon se won pene sa ne ya twempra ko si niama twempra ko no aduane twempra ko sese be madam a na je se aye aware awie ne sabi wonya wo ho ade nya wo enjoy enti man wo monti ase se wo te sa wo de wo hu kokocha be ma wo mu ene na ese gum bebre 1 cd wa bone boa package ni nyina wo de je 1 cd enfa ho enkonkoche be ma wo mu de biara da trasema ya nya ho ade na wade no sebi o ade be ne ya sonko se wututu milika abreya ya nya ho ade esa kwa na wo me wobusuafo no kwa be ma no mu wo mo mema no ya omunya ma no sa wo me ya no kasa ba ha de kire ade no enka wo oba de maame de enka hu se oba ene obi ennam anaso ne obi ete wo no mo na wo hwe animu na wo ma me ya no ho ade na se wo hu se wo twempra kwa fra be ma no be hu so ne me be to na mo se sebe adweme na wo me ba no wo be wana na so wo ano wo hye oda na na se bi oto nsa fra ko wa ma na je so oba no no wo mpe no na so wade asi ye boko entempa no a na oba ne so wo mpene ye mi na me wu wo mpene okay asembe ba ye be hwe ne wo ye ni what you say ai na medase mane de ya na ebinu dru sa na ya na omuti o ma me no masem no kwasem medase bebre na abrampa nana ya ene de ye te wo ye dwene ye ho ena ye nwua ba di bia ba san ne bese no ayo nana ya me enche ye tiefo ne ahwefo na ba bia ye mama ohene ni wo bia no ye enche ano na nana ya abrantie na wono no tena mfie du no unya ne ntoato na wo ye no patapa no wo hwe no unyai obi akrate e ne wuma no ye besi uso a nke ehye woma no kwasem so oba no ope no a anka da hu no na akofie na mema bi mfa nsu anyansa se ofa oba na ofri se ope na ko hu abusua sabe kokoko ana mema meken ana se wo ka se papa wo hu no yi e ka ho asemi nana
tie de wo na ye nhye ne ma bi nso asante amamrem de ntie ka kokoko no be ma na ho boa nyansoe no pese abusua ne nyina hunu se o hwehwe mo de hie ya mo de hie na wo me nchen emre pam no ma ba fie na de wo se mbe bia no ma ba ye wo de ani die e de ama abusua no enti so mu kura so wo nhira bia o mbe hira ma adwuma wo ye no ayeye no anya bi de aba ba ye o mo de hie no ho ade na wo fo ba na kotera mfinhia du ene na wo mu mienu krachiri nyansa patapa na wohwe no patapa na wohwe oye patapa wonim nyansa ba kokora na kasabi wonim nyansa enka mfie du upo ba na kwankwan no wade emu wa o mfie du munie masie we kura ye de bibia de ne ma service kura to nchen ya mintra ha nka da se oba no mienu no owo ye no eno ano eye simple sa abosi ahodo kura ko so ebi mu nyansa mketwa wotimase ebi kura ho onyem ma ne sey na ya mesi munie masie aduane noa pejana ba koto ya ana we kura wanye ne ye ade atia no wamuna na styles yi so say yesi ye walu pre ye wo plasma ye wo monkey die and afruku for down ma so bre o nana ya sa style we nyina wayi no ene na wo mu mienu anye ne ho ade eti hono mo kekansam a okeken awonya isa ne ma no nana ya na ontie ni ye se obi ti a wonko kan kire no se minyani di anka obete omo ko kan kire no se sa Ghana ya yetimi emra wom ma me ne modam oni dem ana onwui enipa mienu na ewo na ya na me dem asremfo bi awade ya na me de paawo papa yi wanya ne ho ade anka sabrin ko o ma papa na sumukura se fifia akọ be pede ofia nana ya se nipa wo ni dem wo simene na wo wanware minti no me ba beje me ma wo beje o makwan ya se me de koma me ma me be ma nti o da su mi aso ese obi be fo ba na ye na na ebi mo so wanango kaya fo ba wonu so mo obi meswa nana ya be ma no onya de o kire no sabi ma mi antimi anana ni kura me kan kire se na wo twe aso na abosom ya so fankura ni sika bra untra ba bi na anwene ho obi adwuma ehwe wo mu wa bra nkura yi beyeye no mu still na omba ba ye wo kire kwaye wo ja ne pro ba bi kina Ghana na mra wo o ontimi nya patapa wonyai so po ba na nkoye no wade enne ma nyina fa su anyansa sa de ye nua ba ya ye no nana ya ba bi o bia me kwa akwache na de wajira ni tumi so ene na dwenem akasa nyansa kasa se da bi mi nyini me mpensem hunu me nam yi ye bisame ne ye se me pe se be nana ya na bidia so mutrim se wo ye oba opie ne ya nse opa na se me se nyema bi nkoyi nana ya eye nsam nko a dije wanim eye nsam nko a oba se mema pe obebre ya asam ana mema mpe ozuzu a eye asam mami wonam bi kura wo so niema otonto ne kakra enti mema behu no ase ne pe enti ya me ho ade se de be ya obi abehu so wala nsese ade ne hemi sei be ma bi be kasa okura ni die wom wo se ne etina etiamfiedu abema no ni kurom ne he boy ya watu a wodi sa patapa onya no fa na di won kope ba bi ntina ona fufu a omutulfu se ke ba bi aduro no ya se wasem jai na nkura no na otwi bia no de obenya bia sende ko na mfa asundwe mra ana na wo kan se na bibi wa bebusa na me pese me hu se sesi a no se oba ne issue no eda hoi ede ben anamontuo na wontu mfa ho awade no okoronko wonko na wade hwe nana ya wo jansa wade o ya na bra ba pem wontimi kona nim biem ya nyankopon okwan ofa so ode nipa bia nante o ene ma bebrese na de o se yetete ma ne mema na de yetete ma emema mambi mema ebe amunu so onya patapa no hwe obi betimi awo 10 na afen wachia ne mfe mpade obi ba wo 10 na nya ni kunu ndi one ne wo 10 no enti sa tu no enya ni kunu nana ya enti wonya na kiridie na brantie na wonya no nana abrampa yeti kumase he ya na kumase jombola ho na maami bi te hoton momone wa won kwada maako 9
obi fira brochire abaye ne ho ade ne na wo baako asoso ama na yedu atimi asidan apake nkwala ne nyina akogum ene maame no okwa brochire ba eya asem ketwa enya nyame nsia eti na meka kire wo se obi bani wa wudu na enya ne yere ne ho nana ya maame ni anase awuraba no afen wa hia ne mfem pade eti nyame na yi na ma no se omra no meboa no abrabom nana ya we awade ayekoi ebi kokonya de ebi su kokofa o hawo ene no meba awura de wakọ akofa ne sie no ni hira no sabi ene mema nyina pe ma ebi wo mo sande ma so pe mema ebi wo mo eti so oba na ko hia be mo ti sei na se bi wo ne nsam enye de wo ne nsam ti ne yeka ho de odwini nipa ho oba bia wo pese kwa awade bia tie ne yie se be ma wo nwuru ho wo mfa ho so obedidie so obehye so obeyede wo mfa ho okasa kire wa okasa kire sɛ de opebia nipam no atiatia sa oba no be ma no dwanigya onim wa bia ti sa papa ya na branti a wa bai odwini nipa ho wo hunu sɛ mekra me be ma beduru ba bi meye mre eti uzu di we fa dan ho na sɛ manya wo benya sɛ nipa ne ne bobra na dede bi o ne sinata so wa nya ma wa wunidi o yesu no atiatia onya na chiri die be mai o si December na ya yenyire be kobi yenyina ye ko jano awade we be ya kono ya mia na medichi ami wom na ya sa awade we se die besi aye fe no me ba betirem bi ewi aso wo ka no kra se wonye enu kra na me ka no se awura no wonya ibrante na chiri die na de wonya no ino na ya wonhye ho a na wo busa asembi na se Mr. Champo ntuma befo efu eti misumi ntuma ni befo yenko na ya ene maya na aba no bre pa bre omumpe o epinom empe bre ahihye legacy ade ase omutu omumwe kopim ha omani ntete na ya ebiempo chese entete nya wo be wo prawo na ne moyure chako na ya sa oba wei wo se ne pa wo se nyamini e wo se ne pa wo se nyamini e hwe wo fa bag kitua bi kura na ya wo bia mentale egum no ene draws ogum no na ya wo bia mu gu ho a na abrampa na ya jeje na mitrechirem wo na ya re oba ti asema meka no mi ka tell se na ya subai omuda na di meka na dia to baabi meka na dia to baabi na ya emma ni mpabre eti se be ma no hunu so oba no modern pe wo se ma ajaminie me no betra eno kra de modin kra oba hwere ma present wo se nyaminie no aba betra da nimbi na ya de ehunie emema mfansu nyansa kavi tsu nyansa wa semi hu oba ne ba hu natale ni mienu ba kuhye bagim eti obedi nansa no obedi ewutie ede tozu mienu no afa be ma ni t-shirt ozi ye wo bia wo wa eti won cha hwe wa se kro obi ahu be ma so de edo wa che ne yire Wateme Nkomo na se wa se t-shirt no na se be ma ni pia no odi na chi ko da na kwan da bi omukoto aduane na ya omukoto aduane e strategy da ho mama hunu na sa mema no so say omo te na ya ne hihye say ya omo fe na ya ne fe ni mu ni ba bi wo ho a wo se oba ne ba na obehye na tare a na ya ne na ya ne fe na me kire oba obeka wo dem no ase no style wo ye de ba no style no nie ti wo se bi no de koba avedi aka na ya wunim atade no wo kwa wadi nansa no nu wagya baako o drop nim na wo de na t-shirt no hye ye no nu wasi ni nyina kama ne guo no de wan fa ama na hye kona na ya se wo ye sa niema we nyina ede obesan ba no no de brazier no de wei eti wardrobe no na ya abo se no zo ji wardrobe ne fa na ya waji wardrobe ne fo wo de ntale nkume se bag kituo mu no se wa ba adwuma eti na ya nye mema no kra dudu na ka se tumi entra ho oba na ne pesu otu be ne be ma ne tra ebi so oba ye no wahunu se efie oba bia ni ho a oba be ha be ma no ade ensan na dwo e mo oba bia me bo prum eti manu binom na ya omu nsu nyansa se ne opeso obo bra ko wani mu na ya hwe ohusu ye na be ma mra fie emenwu abusua na emesre wa wade mfa nko na ya no mom fo mo nsanya adwuma na ya
tu kwatena bebre nyina ye ma omo pese omba ya adwuma no hwe no hyedem no hyedem no keka no mowre awurade be ma no be ba na benku abobo asi ni ho nya enya sem na na ya na ho na de mowre tintatintin bai enya ni to tintatintin bai mesi meyi mpabre o eti be meyi ma no ho so a no waduru ni fie okosra no onso besra be me ya wa beka be ma ni fie na na ya bebre beka ye fie ne ye tu o masie o sa hwe omutuo ya so we ya adwuma sompa omutuo ya ya adwuma sompa na oba be sha dem a satana minyanware na ya omutuo ya so se na Abraham yemfa kwanya yesuntu ema target ye wosi etu omofo eye wono mo omusi omu VSS eden kra amani yen afro omu school enkwada ne sese omofa phone ni si omanimu a na woden kra na mane na nkra wode mane ye nie ye ba fie ni aba baje mu kunu e ka kire yen fo o ka kire yem awafo ana ma ye ne ye boys etete na ho nso na me hu se mmere wa bi da so te wo mo nso so ne o mo boys na ti o ai no kire mmere wa nyira ye na na ya brapa ana mu ya o mo frem mo na e ma ye ti ho na ye nya bedru fie ba baje mo boys no enu sa no maka so ye sori a ye nya adwuma okunu na be tama ye di ai se dia ba no wonte eni mu de mu okuro ye wo krom etimo menso so on behalf of emo ayawari nyina yenso yese mo ba ye kunu ho aye chemo aye baabu mo eno ano no yapon nana ya adwene e hye nkwadan ketinkiti tirim omudi ba fie nana ya o me hye t-shirt akese obehye na me tu omufu sima kakra bi nana ya hwe enne nkwadaa omu bebrebe nyina no ba bi efre no yenka no krenchie nipa bi sebi ekwa tintin bi ano amane wom nokwasem papa ne maame no ne ba bi omufre omaduru ho ya wudi sima kakra bi no woto se metwadie yi ebegina se me beje ukunu afre wunsam he nana ya okwa mienu o se me yazane afazo di kum kra wo okra ye kana sem yi ebiti menkyira wo mu no munkum grofo nkra nwe ana da bi nkyira omo ye eye na di nana ya hwe maame bi wo ho no mu a onu wo bebo mpaye obi ozuzu a obekwa aduro so se wa beba mikuru ho nana ya ekwan ne mienu ekwan tire ne mienu obi ho obekwa asore na minister jambombo obi asore so ye bayifo bi de ho ne nka me he dan fanfa ho oba wa fo ye bayifo ebi nye o ebi wo bayi wo de nana ya hwe enkura no so mo keka sa wo munyae enye guya ni mo asise we secondary school bi kura fe no anya 17 16 ana wo de wanyini kura 18 surasem sabin ka wu edie na wo ho mezi mezi champo so hunu maya no mo presa na ye mayura ho mayura ho adia mezi champo mu adia bedru sabire ya wo se me kura mini biem no wo timrika ebehia ebedru ba bi wo de fa na be ma di 2000 da minya bie wo so be ye enne wu ye 18 17 wo dimrika se okwaji obi kru nana ya ediabo ne die mesi empa wiase o oba bi o ho a o ma hwe ni kura kira kwai me kai sie wo fida dam me kai wie na me se champo bebe mo obe he ewuraba bi ba ne efre ne po ma me se champo so ni no oba wo yare chesa asem yi o kan obi otie so ni bia ni wo yare owu ani eya wo wuo bebi obekọ bi esi ne kura onu susu nim ne kura sa na opeso o kan na se bema no onya no onim se oso onim so ayire asa asem abenti ohun ne yire oti krofrom bro no ba ko so enti awura na ni kunu ene obi twempra no se awura na ya o ko jana danfo wo konfo ba bi wo ayi yefam ya timatime ya okoye na se onu na asem kura de konfo ba na ni atra no se spirit na ba ano se awura na ogina ono obi de na kwaduro so a woku no oje ni kunu asa agro enkran so ye nom de kwaduro so we kura de na nya fi kakra asa agro mami super mami nyemu ade ma no oye mu ade ma no mi se champo e me dance ni awura na yade atiesi no so wo de fa ba bia enye yie ba bi obekọ bi yeso onkopa mami chew onim ne hinu akopa ne chew ansan wo duaduam ehunu se be ma yiri ni e de chopa sompa na bibia betwa ma chopa no eye adwuma enti maya ni bi nsu nyansa na nyi wo bibia na sebe
ufa na ade na oba na ade wo de beche wo ebia na ko Kevin de wo de ache wo na Azuka de ebia no amfa nche wo yire mfa nche wo na yire mfa nche wo tente kakra kase yo wagina wani shu kakra kase no ne mpabu akra di ne be ma ho adanse o de challenge be na ne yire ho a wo de beche wo ayo wo de beche wo ti Azuka ti wei no oba ne yire ho a wo hwa ne yire de beche wo yo Azuka enu yire nkasa medase nana Abraham fa medase obesi ntia minim se nkoma edi wo soso watimi afa bi de afrim na Azuka yenkwa ahoma no susu minute nu mpe na oba no asem no etiefo ne ahwefo emram tiawa 5 minutes pe we dia oba ya no ane se wa kire wadwene na afa ya fa nipa be 5 waka ho na ye de atu yenua no efo ahoma no dia wonim dada na 0548 931 931 and I say 0551 931 931 yo any ento aswe na yebusi musa ade a abrante ben kasemu na mintie we. Hello, good afternoon. Afternoon. Oba ma me entie we. Yes, so kakra me kan say. Yeah, when I'm say no, also no ye pa because no na beboa no. Dada ni de wenyi na ni ma no. No nhwe me ma no nso de ne nsanka. Nkura ni nya 18 ontimi nje wo mu na damase. Ye nso so ye da se pa. Hello, good afternoon. Good afternoon. Oba ma me entie we wi. Ewe de boko ye oba na one be ma tlam fie a amia na do na watia be me. Onko kura e ba ni ntwene ni kura zenachi. Onko kura na na ma na ba. Yo mu na le be ye ne be ma foforo ye no. Ma den twere me da se. Me nso me da se. Hello, good afternoon. Afternoon. Onye na me pa cho me entie we wi ye. Sompa ni. Wada romani o. Pepacho sorry no be casting. So one of our crazy junior no one. No be a ready so be no one now we no. To mu ko ante ma yen fa bo fa ne ma no. Eti onko wale be ma na wo hu no fro no so be wa no. Na bo fa no so be ma no on fa ne ma no oba na ahwe no asema wa no. Yo me da say what unua be ma o. Hello, good afternoon. Hello, me pacho ye ntie wo ho. Why? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Me pacho ba wada roma ya me ntie wo ho. Good afternoon. Hello, good afternoon. Ayiro. Pacho otemenka. Kakra uyo bigeya na dinye na mcha blampa. Waje wo so pa. Uyo bigeya wo so timi kan na nse ya mi timi ngudam. Ene de nyame ado. Kama ka kiri nya be ma ne se so ba no won ware foforo. No nya wi no akwa no ma na ni ema no ho. Ye ide timi so anke se ne ma. No kwasem. Amko, me da se. Oh me ma no, oh me ma ni mpo. Hello, good afternoon. Me pa so ye say me gift me ka say obwase. Oba gift ye ti o. Me say ma gimi ni aba no. Ma on ware me ex no. Na wonya papa. Ka be ma no ebe won sa mo be say na bla bonya be tia me ka. Hey. Me da se. Ni o chat o. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Me pa cho ma yentie wa wi ayi. Kakra be kapito. Oba no, ba ma na wanya picture no. Omre mask ema no. Dem mo se subani so wa. After years no ama na nje no wa bia. Omo ya so just test bani. Am I be so tisa? Maybe to start just by wa. Ono so you should no college. More share my fan. Yes sir. Na se suban watena ho anfie du. 10 years. Hello, good afternoon. Me pam cho mo ba ya mu ntie mo ho.
Hello, good afternoon. Good afternoon. Oh, hina me pacho ma mintie we. I'm from Isaac because I'm with another. Senior man fameko. And I'm yes. The Moyes programming AB and me away at the time. Now, the company can say, Berman now, when you're banner 10 years, going to mean I know on to my banner on what. Now, what time about my banner on the another time, I'm looking at him about black and color. To the day can say, I may have to my what chef of problems away in one in the often at the man. No one said, I can show you one more. I'm not back into my life for 10 years in your also on collection. Now, you know, never about some year, Okonomania show Subai. So they go on my and to me, she can't quay on 1 year. And listen to my country. Waka say ye, Meda say hello, good afternoon. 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 Oba mama mintie wa wiye. If I saw your family, I could tell some because I see, can you see a dream? Benny Diage. Nana ma adenti. Benny now, one in you, Bama says not in a woman now. I feel, and a bit shiamica. Hey. I'll talk of Swan on you, or Jai a blab. I say, Nina and Abram as a more kind. Yadana, my Yamin Shiramu. Yo. Yeah, that's it. Hello, good afternoon. Good afternoon, about Tampabiabo Cordia. Me pacho nyame adomo wadawro mama mintie wa wiye ye. Yes, about the Nasi. Where what is she escape? Nanene, Ewadin in Emo. With the mode of Bossy Coffee Kum. I mean, Chiamin Kemi MP, Honorable Eugene Matt, or Bossy Info, Miss 1 year. Oh, make a gene, Yaman say, more years than a member. It has said it to. There's a certain period, and Yaman on the Tissot. I do it, and you ready? Yes, Rata, yes, Rata, yes, Rata. Or more Yama, a member, and more Yam apple from. Me did say, Abba, some pay, Mobile, I'm a motor, as you know to ye. The answer me to your four. A member. A day. I got the day. And the members of your booty, a customer. Brotherhood. Actually, and so next year, and I'm a boomutia, then it's in a tata. When I'm in your yeah, that's it. Yeah, that's it. Over for chat to walk rani akwayanim. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Oba ma na chat to yankwayanim. Make a search for a Manchester Center, friend sister Amma. Yo. He read it a mass. Then you have to be too young for Bambi and my worry. They make kind of say in your man. It is time to didn't have to pray some of it too. But then I said, and I made him empire bonnet say, Obenya bless your Tema, I'm sure. Now all the best son our way when yeah, that's it. Ya na frafo na si yankwo na afa yankodi nkomo na ene beka kira se wan peda asen bi amfa nkuru ti ade free soro ba no echenkунkum abo ehwe utirima etimi de ukoko ma ensam wo weldo ensam usisi o ensam usisi nkrofo abusuam yankodi bi ho nkomo abrante akwa ba ya na te sen mpacho yo na nso nyame adom eza na wasi aka Louis Vuitton chene de na say won we di kan kuriwti ansa na wo ba o ye fra o sen mpacho efim fusu wadaro ma ofri hin na bae esa yem ti kumase he ya ebu akwa he ya yo awia ide na de wadru ha yi awia de masima msim do abedam na say me fada waka be 2 years na japade o ho ne de ebusuafo na ede ache ene sike bi o ho no ebusuafo npa say de omkwaje no modi hu koma o mo say me maame me papa wale 3 panyini ma no edidi o matem de o mpa say panyini ma na ede be po ma cho ansa na motu ska no ho ede anamo na me say me de ba be down wasem yetiawa na abrantie so no say na wo maame afrim ana wo de na afrim me maame wo afrim na papa nso ai na emfa ne say sika kakra tare ho a wo say abusua gba aboso di wachi na nka won saka no ana nya sa na wo kan yi e na obi ayi na nidi ama wo na japade e che we nya hwe
Japaden dem ye ho no mentanko ho. Asi minu anum bi na ye de. E ho no. Wonom wo hen fa won tanko ho. Mi ma me de minu anum wo mi ma me side. E wo hen. Ta konso yi. Okay. Me ba pa na nka so we wasa bleman. Ikuru bi won fe ho yi bleman. O bo de wasa bleman. Na o maame no wu so obi di na de. Mi do di na de no so afiri. Ei, e say hwan e say adan a ye wa didi di odi ade o. Di me papa de ndi ho no. Sese no wasam a wo kan ye minim semeti ni yi a wo papa na afrim sese ya na wo maame. Me papa na afrim sisi a. Na so wo maame de wadi kan ye awu. E na say papa na afrim na mu agapade no abusuafo atase afa ni nyina. Om do ma che. Di akaska se. Wunya bi. On de ni nyina ho. Dan no de o ma che dan no. Wunya dan ni bi. Dan ye nuanom no ye nya ye famudie. Okay, enuanom mo ye sen. Mi nuanom de ye 4. Nti hwan ne panyi? Panyi no mo ye ntafo mo nsayim. Nti obi anya ne chefa. Se say de aka yiska. Wo to so sen. Mi di ntafo na chi. Ti ma nto so tu. Okay. Nti say scanner na onto ho ase ye. Scanner na mpase de o mkojima ye. Ye nje wo chefa mfa ma wo. O mo de o nyima nuanom ni nyina. Na nti say ti a wo te a wo nuanom nyina ata wo chi na ata yi. Okay. Na watimi e de ato abusua nim. Say scanner wa hwe a bibia mfiri soro ma. Ma ka kire o mo de o mo kan say me ma me panyi no o sisi ano. Ne ma no e de debusuafo na atem. De o mpa say e ma no be pom acho ansa na o mo tu ho e dai anamo. Na me papa nso o de mpenfo ni di na e dai. The next of kin ni nyina. De o mo say e ifo ni no mo nye free dia o mo nye de o mo zo be tu scan ho e dai anamo. Enti metie unkasa ye mu a na ese wunuanom bi na abo abusua na da pa na ho abufuo nti wonom se omo ntena se da biara da na mahwe aka ho asem onso so kra wo gida ma atusire woji usika arebe wo de be dan my better na aviator ensre mani abre woji skana wo de betwa my better na de betwa aviator woji skana de be dan jiska dan ba ko pon mbase mi ye boutique kakra yese wo ye boutique tina Louis Vuitton chehye woi ene ese na asam ye kan wi agi se me nso wo ma me Gucci che o wo ma me Gucci che because me medi agro wo ho abrant ye fefe tina se na doctor tina se na ye mfra busua ni misa wonom ne ntira enkwada afom mo ne senti no sika bi hye ba bi a mo seda kia na ke se trrr sa dia me ma me kan ye ma ye twan kakre wo mo se enkwada nsanka sa dia we ya na test to de bi a doctor ya na rehu wo papa timi wu me mete ya me no kasai kwasiada na abusua si nkonya eche dan aha sa de ne ta akoso asante abusua mu papa me kura di bi de na ye poma mo kura sa mu ja ma mo mfa na he doctor unim se timi du ba bi na enkwada no kura ya pam wo mo ni ato o masaram na o mo nenam doctor mu o ya wo edin Send Panzo, yes, our nose or mouth. Sompa FM. And so, our nose who are. Yet be yan and Mimi, when I say, oh, move if so, be would be. Young Doctor Bahona, young Concotinity, no penny, Yaman Quayan Farmer, our own Casemwa, and come my lodge in court, Susan Yan Fan Wuboton Coboboso, Nebetin Semu, Dr. Basse. For what how in Nabra bedine, or Yadia be I would to us the amount. Your son and run a ba. Misro tumri katie Dr. Dean na fe tum ehwana mo ba ye ni nkomo mi naba ahon fe na ba pa anu e show them to nya break mi naba nyanko pon koso na won hia wo pa ene ye de nchia kase be free Dr. Ba aso ye e di ama ya hwefo ye tiefo nyina se nyanko pon ya dom na de da we dum ye se ya na de ya na ye peze ni party ni se yade ankasa se yade ye nipa ne ye mfa ni agro ana bible ba ya ye di akire nyina atwero na eka no o ka se ye ni dua na ba ne mfa haba ne nsa yade ba bible mu ba bie ni wa o ka se mfa nkosa abusuan yade da bi enti ya ne nipa bebre ti o bre woni nipa dua mu o be ko se ya abusuan mu yade na o dete ho twero no nso ye nyina di akire ne eka no wa nkichem o se de ye nya ne se ye ni dua na ba ne mfa haba ne nsa yade enti yade ye wa mesrew hwehwe ba bi pa eti se Dr. Ba hwehwe ayaresa bia papa na fa yade ko fi se ne enipa bibire chinchini ba bi bibira mo ba mu abu enti na wo kasa ha na obenya ho tokra na ba mu abu because wa anko ba bi ye enti ama wonyi ba bi eni biem
ɛno na Dr. Base sɛ wokɔ baabi na anye yi ama wo na sɛ woda so te wɔ sɛ ɛno nti nkɔ baabi a wote wɔ no nyina wo yadeɛ no ɛyɛ kɛseɛ ɛno nti tu anammɔn na fo ani kyerɛ kyamfoɔ baa nyarewa nyina bɛdwane fo ani kyerɛ deɛ ahaban kasa a yɛn yɛte na bɛbuo mu na bra na yadeɛ ne wɔ nipadua no mu a yɛn sa ofi sɛ mpanimfoɔ se obi bɛnya wo a ɛfiri yadeɛ ama me ne wansɛ ɛfiri yadeɛ mpanimfoɔ se kum yadeɛ ansa na yadeɛ bɛku akum nti wanku yadeɛ ɛwɔ Dr. Baa hɔ a yadeɛ de wobɛkɔ ntɛm na ɔde wokɔ a ɔgyefoɔ bi anyɛ dɛ ɛni hɔ bio yɛ namba a yɛdidi dwuma no ɛyɛ 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 ana baako kan wa ɛyɛ 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 0244 08 08 34 34 82 82 number way ana Dr. Baa edidi dwuma wobetimi afrɛ ye no kasa nyina wobetimi afrɛ ne enu wadi nkomo afɛ wo hwɛ Dr. Baa hyɛne nso ye wokumase atonso ago wuduru atonso agogo hɔ a aban hospital ni si ye won achi ye ni inside hɔ wadaw ma wuduru hospital na nima busa sɛ wo hwɛ Dr. Baa obi abɛkyerɛw amo abɛyɛ hɔ afɛ enkran so ye was Painters Road 18 junction ne so ɛhɔ so wuduru hɔ a busa obi a wo around obi asa wo hwɛ Dr. Baa ɛno so ɔmbɛkyerɛw kwan ama waba Dr. Baa hɔ awia yi Dr. Baa ka kyerɛ wo sɛ wo dompe no ka sɛ no ye busa wo sɛ ɛho te sɛ ɛnano nipa bebree wo mu dompem okɔka no ato na manunum nra ana manunum nra ana nkontimi de amabamu obu ma me hwɛ empanimfo kan da bia omu si tuo wo yi sabi enya kigyinafo a na eto yade e wo wiase bi enya na adura yade kɔ enti yade enya na adura no ne ya ne frɛ ne sɛ we yɛ kwankro we yɛ sei ba ko yɛ bɛde nam kromo ya na afa yɛ miempie covid enya na adura nkɔ tumri kakra eni ho sa na abrabote enti Dr. Baa ka kyɛ wo sɛ enipa dompe ne kasa de ekura yɛn sɛ wo yi Bible mu die ni firi Ezekiel mu die ni firi wa yɛn ana sɛsi a ye dompe no kasa sɛ nipa betumi ato ne nsa nipa betumi apagya ne nsa enipa benya ahode wɔ ne dompe mu no ɛyɛ Dr. Baa adwuma enti ade ayi adwuma no sɛ bi yɛmfa hwempa dro nkosa ananta enti sɛ yɛ ne yɛsi dompe ne kasa ɛyɛ ne ɛyɛ enti ade enti na nam no kasa wɔ na mu dompe abu wonsam kasa mu abu sɛ pen yɛsi yɛ toa na de kɔ namba bia ɛna na me nua ba edi nka aka no ɛnɛ krakye bi ba yɛ hɔ kyɛ sɛ adi bosom ba de ɔmo ayɛ ne nsa no me nua ba yɛn no hwia enye yi yesa na ye huhu ɔmo di ne demo aka ma sei case no young boy wọ́n sẹ́ nkantem na mutu anamọ baabi a yɛdi ne dɛm nyina nso otua esika o enti sɛ nka hunu kwan na yɛ kan sɛ wo kasa ebu abra Dr. Baa hɔ yɛn fa kasa na bon na yɛn nia ne di sie ni ne de ahaban na to so ne yɛ gya adwuma die na ma ahaban no enti sɛ wo kasa beto yɛ ahaban na yɛde to so no ɛna ɛma ne to a enti obi adwene ne sɛ oh Dr. Baa de ahaban bonso akofa nkuruma ahaban yo akose sade yense no no nso ye bi say obi asori o se ahaban kasa wote yes yo emfa nkoho de o machi fi se Dr. Baa kase ye de ahaban to akasa na dompa aha na eye makomako ba ekọ aduonu Dr. Baa kra sha se ye dompe hu adwuma nyenne enya nkaga na fo abone bongarat ade ya na yem ya ne se odi kojinchina no obra wie no odi aba Dr. Baa na ye uba na anye ye beka cho because ye nya maje e obi mese no fa nko se ye yedi e kire be obi hunu no anka onka so akosa ne dado asana me de ko Dr. Baa nti Dr. Baa se wonu nya sika nti no otewo se nipa benya ahodi benya nkwa e won nipa duoma enu nti a enti awiai wudom panimu abu se pain adwerega ye gra wo se saba Dr. Baa wa ye wa haban a ye de beto akase no ama demdie bia ma ho ene sa to ntam ama wunya mfa wodi enti awiai obi a wanya sa nkwanhia no omra Dr. Baa obu ani die na mui ba wakotena so afirichi enti ama no so aho no eye ne ya eno so ba Dr. Baa no kra de ye one day na anopa na ba ya nwumra wo kwa no ano
oya obi aye dai afiri wo so enti won sam na abuo se won sa akwo ho se won na afirichi se kasa enimu abu ni nyina ye Dr. Ba aso ye na wo so de ba hwe ne nipa bibiribre won kan yesi ye chika se ne ye ne ya na nsen ababa wo bi ba ye wo osu chese wo gina wa na chika se wo ye no hwie nye enne de bia ya na mitufo ka che se chika se no ya de ho nanso eno ma de ba ye nyina ho bibire adwuma wo ye wo gina wo che wo benya chika se mu ya de adwuma wo ya wo tena se ya wo tena se ye eno obi tena se ano atwe ne to na na chi na ye se wo se ka se no ba ko e ka ho kra ne se wanya 3 in 1 bi se ne dem TV no ohwe no okunkon mu no ohye obu achachasim no osim no akon ne mu sim wo bo amana to wachi eno na akofa no ma bebere ba ga na hanko ano obi ayare a obi na eye no ena ekun ya wanwa kai se mire bi mai bi pa nya 99 years meti o msi ni koko no obi akuna msi na 99 de edi ekun ya aka ba kwa amena duro 100 wo kwa wa wi anyame afa ni ya kwa to na duro ni koko obi akuna bibini beti ya de e wo ho isa tro na yin edi echi e kwa asole ni nyina nti na o ka se yeni dua na ba ne mfa aba ne nsa ya de chese nipa be yare enti wachi bramo kase na wanya nkwanhia bia ye no ma bia menne emu abiebie wachi kase ebetimi amenipa da sani wachia enti unso obi achia enye ne sisi na ama na chi eno na kura bibia kase ne kura wachi kase be ma wugina ho be ye oya wani su bebriu wachi kase be ma okọ katasu a wuntimi na wachi kase betimi am waye bubu ani abubu agufom a wuntimi nsole na doctor emani bi nyine na wonom sisi chia mejidi se wonom toche Dr. Ba obehwe ama wonom se me kra first on na ye nwura adwuma no munye na me nim se ba nkwa nom chi o mema no toche a me de ma no na mehu bebre se man bi ba ye mfa yade na wo hwe ba bia ne bag da pada na chi na ni sisi ni wo se ya na ahomete nanso sisi chia kasa ne ma wo mukua kasa ne ma wo nipa dua chia wo ba ye ho a ye de ahaba na nipa na be ka kire se bra me ho se ne esitie bia na wote ho wote ho onka obi nko obi no oka o de akoma alaji no asai case no chese bebre bia ho a ehu etu obi na tika se ebubo ntokuru mu arere emu abiebie obi de bia fura tena bi so ameni pa na ebra eno nso ye Dr. Ba so ye ho kwasi proni se spinal cord no wa tika se ebre mu no eni kura nipadua no entu obi tika se ye ne ya de ono ohuni obi de okokete so a wontimi na obi ne mattress a woda so no tie kura enso okokete so ano dwo a wona ase de bo pa na ebro no ni nyina gya se wanya hawo ewo na tika se enti bra Dr. Ba ho nyemfa aban toto so na wa tika se no enye na honto almighty kotodwe kotodwe de ekuni papa sesi e maba wa nyina kwa asole a ni empabo ahye on bagim sedi omuduro na omo ya na nte kakra die be ntia ni kotodwe ye ne ya na nipa kro de sa contract ne ma she slippers ekwai sesi ade emema na na pressure we die doctor wo ye ne den yentu wono mfo eno nipa bebre esanse ni kotodwe ne ye ne ya ene nipa ntia se ye wo yade e ma kotodwe na nkobo bibia ma be ye oya enya nkwanhia nkwa na be ma kotodwe ayo ya efri bibi yade be wura mu a wo bete yawo ani nipa da sani ankasa nkanhwe mu ankasa no wunya 60 years ekwa unkasa ebe hyase arewe kakra eno but the nation nuane ye die ne no ma ye yenti eno obi wo 17 years kra na ne kotodwa honhono na ye ne ya but ni nyina no oba Dr. Ba wa isan se ye wonim die wo suahunu wo sa no ma na ye yade na awura nipa kotodwa mu no ni ya ye ne kama ye de haba to so a na haba na hyase ne di kotodwa no mu dwuma enti yade bi awura mu amene wo kotodwa ya wo ya enama ne wuntimi kura nante wuntimi nkọ ba bia me no kase obi na afuo pa enam ne kotodwe nti enwura age afa wuntimi nkọ obi na saase obi age esan ne kotodwe nti enneje ye ka chonse ukotodwe yo ya ukuta poma brane enye poma ne nto ho ne manfa woni padua nante fi se ye ne wo kotodwe mu aduro ye ne wo adukan a ye de sa kotodwe mu yade eye woni no ema ne kọ ema unya wasundwe enti na ewie ya me no wudi nkomo yi so kotodwe yo ya Dr. Ba usisi ya wo ya Dr. Ba osa Dr. Ba diabetes asiche ya de edambo Dr. Ba etwere ya de Dr. Ba ya ahodo nyina no ba nyina ya chamfo ba enjarwa nyina bejan ji ya number no na fe yemfa kasa ni nyina emra wie ya number no ye 0244 988
088 004 004 0244 0244 988 988 004 004 Ana ba kwa kan ye 0244 0244 08 08 34 34 82 82 Last one 0244 0244 08 08 34 34 82 82 Dr. Bawo Kumasi Atonso Ago Aban Hospital Nechi Enkran ye was Painters Road 18 Junction Say ye yade nkwa na pese free ni padua no mu kwa baabi ba ko pe wo so do ani kire eye ba Dr. Metase yakopon koso no nhira wate onyo so kese pa Metase Dr. Bekume ene doctor number no bon yakọ Jamaica o ene doctor numbers ye bon pato mu sa Dr. Banyamin Shao pa yakan ye de akire onipa ba yaka nyina eye anamontuo fosurako mete ha no manya ne ntie se wunnuanom no ya omukọbọ abusua da pa no yese enya agro yenya confirmation wa ha na adanti na fosu sania wunim die bebrebe yi menka enyew wunyansa bebrebe yi ya watimi die to na mo aba ha ya na mo pa no watu adanti na wa apply senyansa kro na ankeka wunnuanom amom se ha ade a ya no ya anya ne yie yankopa mpanyimfo achew adanti na wanya ne saa Sompa FM as medical to Hanamo and to Hanamo as Omcasano still young Yana day omokasa ne bi ne sen and no so many busan for no she omum de omaye busan for no wunnuanom no na so omasi omobo omunim de omaye busan for na ombakobungo to dwa day apachew mu wunnuanom no panyin empanyimfo edi wani ma na de otwa to na yeka sei empanyimfo edi manim omoseda first wife no ema no yenkwa ahoma ne so ani anya evidence na yenkwo nkotie ye fra ne sen na yemwa ha o na etesen Nyankopon adumo wo madan no na yetifie ha wie ya na wa nkasa wo ba fosureko manya ne ntie se yesi wunua no mpacha me pacha wunua no a ono wa kirem se omoye nan nti wo na wo hye he me pacha mu ma me panyini no me ba ekofu mu na yenya ne ntie se wo nsem bi ka mayemisa bi dia na wo kan de fa nkwada yi ho me pacha ngwala de ye ni omo ntisi yo omo de ye ni aye ni ha ye ni omo ti na asamu afosureko de dan ye ne se obapa afiri mu ajapade ho nsensemba ma abusua no eche na sumdue mu na wono akasa tena ase fa pen ni paper eye nsesiye no wahunu se sika bi da baabi anka abusua wasemu di animu na mogiche na aja abranti a wasi so woje ne kakra e de pebra bi bo wahwe nimu a besi na hwinsi na de na wo ka fa asemi ho me pacha me papa sika abem sika me papa no ye teacher me inti pension pay na aka ba kwa wo kwakọ dina ogbu okoko bon school bogo swa ye de ko ta kwa wo nya media inti eye na ye baba ye no ye baba kwa me papa no me papa busuafo no wo mo endo kwaso ne ya de wo mo ye me anhu inti wo mo aye na ye baba ye na ala na o mo ko kini ya ya ka tu sam papa ko ni na ala na Nini na some no work on the farm. What ban wa mo bia man ye no work na ya ba me plan ga me ne baba ho no. Hey, Because of that, one mo ne no butu na me ko nyina akubi. Nti no mo ne ye ka mo ne ye ya by force ya ba ya ne anto mo ni. Mo so fa ya ne anto ye num. Ana mo ne ye ya ka. Nti ja pe mo ne ya ka ne ye ya be pin sa de ya ye wo mi. Ye papa nya afidi da no. An ye de ko to mo ni se si papa ne nya afidi no. Ya pese o mu bi echi na wo mani yekọ ekọkọ ye o mo se mo ka te ye ni se wo mo ntimi ni yeti na ye ni se ye ya ji se ye bedi me papa sika na chi ni bo bedi echi no o mo be si yekọ ye je ka chom se wo na right se
mo be see a course na me pa chaw me papa bi sia fo tumi na wa me pa tse ye se ye ne ye de ya ne to wo manu ma me bread na ko na me so mo ye va ya no to wo no me da ko sister ne ye ya se bi da na mo kan ta no ndi me sorry o mo kan ta no na me sorry na me ka mo se de na papa sister ya ye ya se die nyina te se ma ye sie papa na ye didi bia ya net wo ba ne se na ba mfuta mo papa je na mo de ye cha fan de dia ma ya ni ti bi jina wa no mo e ta se ye ne bi papa je a o mo be sie court me papa ni nua na wo di ade no na sama wo ka kire minister me die mbor me na be papa ne pa ndi no obo me to ho no mate obo me to ho no mate pa na me chen na me hu ni o de be ye no ndi chen ni mo ho no no ana me ni visa ne said dan ana do to media ye no na me pa chaw na no kasa me ka ya ndi abutuafo ne said ye ne ye jina wo no ye yo mo eni amo hu jina mo ye no na ni odi ade ni go say ono abubugu from this year said wa ya le for kasala wono jina wo no so mo papa pese no ma ye me ngwa kwati a me papa wo fa asefo mi eni agent anza wo mo timi jina no ka say ye say ye ne ya me bugu toje e wa omo ani na enya dia omo be di ye chia kwakoje sika me dia ma ye na ye ne so no me papa wu ya no me ma me ne ye me ma na wo kata no ebi wo mo na no da ti me papa bu shafo na ni me da so mo ka say ye dia me da ti omo ani na me bra me na ko na me so me no ebi ava na no di so omo ni because of say ni ya be papa ni ye ni me nyama na enya no nku ala mpo koko nyina ala koko me papa ye nyoma ti koko ni na fi exam etu me ka kire ye say omo papa sa asefo abra koko no ne me maame na ye sa koko no omo ti ma jini nyala papa ni wu ya no omo ka sa papa ni wu ya na ye ni na wo tweda kwa no omo ti ni maame koko nyina ti gu fam maame wu ma ye ti koko ye omo ka kire ye say koko enua me papa wo koko ba se 50 post omo jini nyala fi exam omo papa sa asefo omo ava ma ye ba ko wo wo no na ya beje no omo sam omo san so ka say ye ne say e wo no me nso no me maame koko polu mi enza me maame betimi de ne zaka na sa ase wo da ho ne die wo timi fa se kan e ba ba anchi bo nko pom entima nse bebre na mame mu kakra e wo fa ha na eye no kre se fosu reko otemanimi ni nua no bi etimi tigina ene abusuafo e kasa rough edididi wono mo ateme no kre sa me pa se enye kre se abusuafo ne kasa na me ma wo nko wanim na me ma wo nko wanim me ni fosu reko di nkomo no eya ye se no kre na fosu kra kire mu ono wonka ho enti na asa eya ye me nwanwa se wo se nya no kre kra da ba bia da na me pa se wono fosu na wono wakasa wo hwanom no wa papa na fidi da ni bona asa mi si ya no mo kasa atom wan ti ase mo ame ho eye to na ma ti na ti wo mo kasa enti wo mo kasa ye se yam na me bungo choje wo me papa wo pass fo na mo kasa na me kasa se papa wo pass fo bu a ye ne ye cousin ye ne nu na mo kasa ye cousin wo mo ono mo enti mo ko bi se ya ye ni se ti ka bi samo na nya papa no no enti wo no papa na fiti da na fo wo kasa no ono fo tu no wa na ho ni bi na mami misa papa wodi mo papa de ye friend sen me pa cho ye friend amoafo yo Marshall ma ye ne ni nkodi nkomo na afa ye mise bisa ne nsem ni mu sane ye be ya ye be hunu gina ya ye betumi asidi afa sa asemi hu ye da se unya ho adaje abusuafo ensem no ye pinson ensem na ye bebrebe na ma yi na free so amamiansa na ye ni RSYD Novigi Studios won kire etiefo ne ahwefo adofo nom sa eye podcasting na wo ye me pa cha passport na pese wutwa passport picture ibi me pa cha osini bi na wutwa me kanfo RSYD Novigi Studios di amount se ko honom wonom ne wo studio mbetimi ahwe aye wadwuma ne professionally e di ama wa wani betumi age ho pa wonom won kran malamaba say off First Kokroko Street me pa cha wonom ya de pa anti frempanyfo ahoma iso
0574 715778 Kojak Farmer apose papa wonom na di aba wonom wo de adi jabidi ahyada ye ba wosena ankasa no epai fita wani beje ho pa sanso so na wonom wo fluoride de enso so a ebeboa ma esen na ye den na esi achinam no nso so aye pampia ma wani atumi age yie pa entimisre na opa apose papa Kojak fo de na age me pa cha omafo shinyina wonom wo bi pa na me kai wa wi ai se wuti ya wo ya awobi ate agu so hu ni awde fa ni awohia eye procode se wokọ pharmacy ho na wonom ka kire wo se procode ebi ni ho na we na wo ho a wo se da bi Kojak fo procode ye eno a na ye no mo frempanyifo e na tutum rikaje wo de 0531 069945 0531 069945 adofonom wo baye nkwan pa ma aya akono aye de na aye hwamwa me pa che wo behia gino pepper and onion ni bia abaso yi sanso so na wo stew bia wo ye no wo ye oba wo pese ye bo abaso ma mu apiafo eye gino pepper and onion mix yi bi na wo behia jollof ankasa ye aduane amanije ho nti oba me kanfo e de ama se wo de ye jollof a ene enya agropa wote menka na namdwomu a mepacha wo se ye ma wo gino pepper and onion mix EBA phones ata babiom ye ne accessories mekire phone ne ho mpempra de nyina EBA fo de ne de o mo ka kire wo se enya afi na akoso mudwatire de ababade mobile phone no wo mo si nya abotre fa 40% pe bra beto ase de nyanse okura Ghana card wonom ne obaye nhyehyeye na phone bi eda wakoma so bia wonom ahwe adane e de amount phone ho mpempra de house ni o screen yo de ba de o wonom nso so ewo bi wo ho a wo mo ebeboa e de amount mepa chao Edum Kumase yewo Central Prisons Runabout ejakum abronsan na mu na yewo sanso so na yewo Circle American Mall ni mu a frempanyimfo ai na wonso so ka wasem kire wo mo 0200 689170 0200 689170 3A Herbal Center yan ye de 3A co capsules de abedwa so sane mrane se eye koko master koko adura wo hwehwe ne no ane 3A co capsules wonya bia ebeboa ma waye mutum na firi ho sanso so na koko na ja osisi yade na efiri ho mepa cha koko na sisi wa ebe firi ho ama ho atimi atopa wo kumase akole na Dani Herbal Mr Herbal Pidank wono nyina ewo bi frempanyifo enaje wo de 0546 107 107 0546 107 107 Gino pepper mix ya semu a meka kire wi me say di ho adanse etrodo de akyerew say we your oba we your bema onu aduane na eye stew eye jollof eye nkwan pa bia wo bo enye Gino pepper meko wom dada kobodu kunkotwi meko manfifire enkote watwam Gino force they've got us jiwode na ho ento grow fine ya Ghana ha ye kuokuo ne de aye grow fine mojadro enkwada nyina hu se grow fine ye wonu ma anya 18 ko nyina se grow fine de ye eye mojadro papa na emomu ye oba ukwa fichira ne ama nkoye waya te ye wo ya emaye eye grow fine me patcho infection be ba so immunity na akọ form num grow fine be boa ama watimi agina ona so pampe vitamins ne nwane nu ahodo nyina bi wo grow fine nim wote ka ne nkase ye tonwom a ya tobi digital herbal center na di grow fine aba fra homei so 0244 596532 0244 596532 learn Dutch wote Ghana ha wosi akwasi broni krom Dutch German broni kasa opese hunu ni yia learn Dutch for kire se wono betimi aboa wo mepa acho demu ni nyina wono mo kire weekend nso so wono mo kire ndi se no se wo A1 B2 nom ne ade wono beje wa kire wo efridge wada kopem ye wada ombebo a kire wo ye wa agre kenzema ebura so school mu hwa ewo kumase ha sanso so na East Legon so ye wo Obojo American House important mu ehwa
Freyen na yemwa obesua kasa ibi 0274 545 771 0274 545 771. Calvin mayane papa yi enkasawai na yehunu kwan pa ebetumi afaso 3P garlic mixture P-Wack Natural Health Limited na diaba ope garlic ye duro ye papa na ye authentic ya me pa cho eno a eni 3P wunya bi ebeboa pa brand hye wetete wo kese amroso pressure bi aba so titriti ye ha wo me pa cho 3P garlic mixture eno ene beboa wo baby abefa bia ubenya bi na wonso so wanya ayaresa 0248 928 824 0248 928 824 Bidima for Yaba Hospital sefa we yade nyina bedan Dr. Time da so one for time one kasanto yade so no nto ase mfamma na ho ntimi nto Dr. Time da so de yade bia wo se wonti utifi a wo ha ho poku ase mayira ye wo ho e won kran kuma se de ebu akwa agogo e na ye wo me pa cho asem ni nkire mu nyina homan na frɛ ne Dr. Nkomo 0244 774 282 yankwa ahoma ne so na yankwonkodi nkomo wa free so ayiro papa no se e frɛ ne sɛn ono na ye abusu won na bedi yade enye sa penema ye na ye ne ni obi kana kwan pa ye befa so ne ye mfa so opanyi yamwa ha o ohine ma hai mejesu yo we dia papa awie yi yesi nsuo bro wa kasa bro nkasa petepeten so ensuo bi ato ahwe yendem mu ha yentumrika ma wonchan ne yefiti preko po yesi a moja beba ye wa haya na wodehie fosu reko edimrika bo wura fiase opapa afrim no papa afrim no kwasem se wo na wodi ade me pa chaw no kwasem bi ewom no kure yo we die eja fosu kiremu a wo se papa afrim ejapade mahwa toto ne amakama mache bibia na papa no nam se no oya aban adwuma yete se oya kirekire ni sika bia akwa sinsen wiem akwada yi se wahwe ni mu a se wudi na de ikeja anya bia nka obedi akire na wono mu akwaye ho nhyehyɛ ya giska na abrante a wasi so waje kakra akopa bra bi abo wabusuani ana wodi hie wose wahwe ni mu a eja wonka hwenfa ho asemi wadawroma sen na wusi kire mu no kure ne tiense tema papa ni frame no omsem nam di na de medina fidi dawie no ena ya lebo me ena ni nuanum no efa bi ni nuanum no efa ni bi edidi matema ne mkondo kwa na msem bom de ene masem me yale mbondum me nye masem na abusuafo no ngano se ngwala ne didi wo maten ndi sa na tedi a me ntumi nko enti omla mepa o ma che na omni wo mani no nyina roka engo takwa ango jiskana omse mepa che na mpa che china onu internet kana ka wono because me papa nese asemi no anya asem bia kebukom empanyifo mo wo ho ena nkwada nketo a yesi so omode mu ada ne twa pie twa madapa chawpa na omode ba mama hwa ka bibia no mo se da ema asem ni nyina ni opanyi nani wasumu a fosureko wasumu a mami misa ema ya ansa na mabusa papa yi fosu free na akwe asem ye be ne den wo na wo se mbusa wo me de ne se basim nu anu nyina ye de omo nya ye nyo etnase na ye yetumi sisi asem no yetumi kopa omo acho na ye yetumi koje sika na ye de o me de adekwa mte be nyina ne so o mbeti ase ame akopa acho asem nu anu me kukuku kakra omo kukuku ma asem ye den kakra waka wonu mu ntie kila ntiafo nko a so ame ko ma mkwaje papers ne kura papa ne de papers ma me senga mi godi anim na mba nko mo bi no nko ka chom se ni si na busuafo na de ka ho
ni be kan na say enzem bebre ada o matias ka bi so ana o mamen mi de minim se matias on say on e bi atrasa kodan o manya bi wona wonya bi a wani abre o ana omunya hwe esa akeka be nsem kwa mesra o ma mimisa na etwa to na menko opanyin so yemfa ya wure nhye wo mu se wo betumi ni wo nuanom akasa ama mu nyina matimi akọbenkro akọpachew ana agise ye nyina yakọboa ana yemfa na papa yi na wonka mummom na wono ani anim na monkopachew na ntiase emra se adwuma de enkampase mu amudi ede ya ye nimamo ye da ase opanyi mechi wode hie wa ma asemi anye twintwan bia ye nyina yete ye hunu ni akoso ne namafo ye ni nswade ye mu panyi bia yesi unya 70 na ye dan na ene se ye wu frede yesrew Sompa Nkomo yesrew awie wadawro ma kwan ben so na obefa obeboa na nka nkwada yi atimi akọbenkro sempo afutuo bia ombetimi akọbenkro na nka omapa abusua ni nyina megide se wudi animu a etuo betwere de da ana ohene wodwen ho sei ne tiene se me friend no of ngwara no of baako say papa no awale different mienza endi mpani ni mane na o miesa no ne ka chom so me mum de me obi anfo me nye nyankopon nam de obi abefa mache entino omo so wa no ho om na tita kwablemai kanje se bia enbia ne ma nye ni ya nye ni entino munye nyina manka ne enko diskan mo o ma me ndumi nko disam wo fa so na di anim am ka chom say enti why ne yanko si so yes ye me pa cho na me busa say why na yanko si ne so obetimi apa chawa mante ase aye adwuma say udie say busia pen no ho no wada roman ye friend say o de Mr. Odame okay me pa cho oni ba bi o wo sabre o takal be ma wa okay na ne tense si anu bunu omusika 150,000 abedi me ho me say omumlempo na omunsiam na minje sky mom no obi aso ma me ye nse sika na bia na tutu ebe ba ho ndi won be say sika no na on ba ngo nye ehuan dia obe ya omza be sika no obi aso nye ni me sika no da so wo me nchen me pa cho 150,000 ne kire 1.5 billion na 15,000 15,000 and almost see omma ane me pa cho me ba o wunuanom wonom he wa hu on de mi hu omsa dabi wunuanom wonom he kwache dabi wonom he kwache da han dia ba dance na wo se wunuanom he dia omo yei on de mi hu omsa mu nyina ye ma no ma asem na eden edi omo nyina ye ma efie bi mu nso nsem so eden pa o efie bi mu no na se ye wo wonom omo ho dwoa ne ya wo ayifo bi de Taliban fo ne ayi bi afra na omo ha adwen sa opanyi ye da se wudi bem sane wanye ho abutre ye da se papa sese no ye no kwasem ye ntime nyere wo wa kire ye kwan no nti kwan na so ene ye befa na bibi kwa kire ye nso a ye besa dan ye nini aba ho bio na ya ba bebisa ye da se na efie bi mu de ne sei na tie enkura ni bi ada ne DBC o ye se o maji 15,000 o mo se wono mo kra mo mampo ni akwaje amomo DB fo nkwada na samu anu papa odi mu ginagina yi o because onye obi ana o papa wu ye eja ne bibi o ana wasre mani bresam teacher ni so sese wo so wa so na ye kwa akosie wo na obedi animu ni akosi yakwa akosi ne so kwan ben so kire yen oh miss one de ne mani de me wo number wa na so wa na de oni ne number be wo no fla enko e ho na yele pe yinu ne den e wo no de ho ne de o fla enko nti o mo ma no ne ma no ana from a o de o mo be bia oni papa e kasa yi e ho no mo de ho de from o de obi nyom yo ene won so ya nchekere o ya je wa asem na to ye matri so ye bedi a kire wo so na bedi anim na se wa ye ne na kasa na kakra de be ma no
se odi kotwi aviator o se my bet na ade kɔ bow ene na ɛwɔ hɔ na me gidi se abɛma ni so ade hunu kase sei wɔ wani so no nyame beto nhire nso agu so ama wanyini ayefe because nya nkwada nyina na be o mani so se o mi kɔ bie boutique enka mrante te se wo de gada girls yi bi na nka mu kɔ gina mu ayi a ai na se mo gentoa no a na nso wo de wadwene wɔ fie wayade bedi wachi ni akonko ama Mr. Champon ya penso nkwada na yetimi ye bi na uti no mo jo mo nana ya me dase nana ya won se papa we na wonya nkasa akra no na me dwiru o mitrim se abusua papa no ya wo ni firi mu no wo mo ye nipa chese wo mo ni mrade bi wobetra se wankase wo mo afom papa ejapade wo mo che edan ni ade nyina de ama enkoda no wo mo nya enkoda totofi o mpanimfo wo mo ye ma beto mo nyini ade ama wo mo ana sikasam so de se ne wo awunim no no ye nyina ye teacher fo letter of administration ya bebem kwasem ansa na motimi akwa ko yiska we se na sebio ewiase ya yete no nyase bia obi onu didi obi atamane no edi na tamo woni ye ene se no obesi abehwe me ma o metri so se ne be ya obeya kaka be nsam ya empanimfo de wom de wom ni twade a wom se wodi di atem obeya ya okasa ye eye maame panini o na ni abre no ne yire efrase ne ma ba ko na maame no a papa ne yire panini no ne ba ko no hwe oba be sia se ne no osikasa ese wo ye bema wo mo adwene nyina so no wo nyina ye ma ne Sompa se wo yoba na koye ade we se ya na ye nka de ba se ne nkire wo enkoda ne de anase papa ne ma ne de in fact to me no wo mo anya ade wo mo show respect what you say sem wo nyina so bi se bi kra nko mo afam ojapade mpo na mo ye wo ya enka mba ye na ka ye betemase wensu de ya che wensu de wo mo mfam bibia wo ana sebio sene wunimu no senate ni sanu ni ma we say sabe wo cheche wade ni mu percentages obia woni de abusua woni de bia say ntimo kwa na wo be hu say nana brampa wonya say but ya mamu nko amon che abusuafo esu na madidi o matami o musu na madidi wo matami nana ya na meka ne say e ma no mo mra fom na wo mo nko dwatoa enko pa abusua no achew wo mo se wa no sabe na sem bia enye de papa ya oyere ya oda wo hwe 150 million da no woni ye momra meje wo se momra meje abusua be ni momra meje amse ye ma meje ade so enti dwato ne de se wo mo ko na ya so mo anko dwato na asem ne ye ntimi nso mo no kwasem because ye ntimi ye je aburo mu ye so ye tiesie ya ye di asem yi wo ka asem no wanka ne yie wo ye nime bi no anye ne yie ye tie na eji nkofo sika di a ye nyina ka abu edua no kwasem ko bi e enti me be bia ya manyine duro no akam ne me nyankopon heaven timi no me yi nsem bi e ma me nime bi ma me bɔ me enti ne ye be ka ne se e ma no ye ntu ye nsa ne ye mfra wo mo se ha no be bo se de be ne no mo ntrase na ye mpe ekoye be fa so ya ye be ko dwato ano se nso mo ma ne se nana brampa no de telephone be ye bibia ebe ya kama na mom so mo so mo eni di wo mo papa wo shafo no atem ento mo mpa mo acha wo enkodwato a ye ne wo mo enya adwe na mom so wo mo enka hu se sika ne ntimi na ho no mo afebo yo wo mo so mo enkodwato a ema ne bi e wo ho no mo ena busuafo ni bi so papa ekura ne tin wa sempro wo mo ti akwa yi sika no samre 15,000 wa kwa twa pipe danso mu be 6 years na nke wo ba na nke atutu ntuma na mframa hoho a senke no ano no enso wo de ato hodi ntwen wo mo adwe kire wo se wo mo eye busua na bro wo be kwa na busua ni be kwa di ni na ye mo mo kwade ya na wo papa percentages we be nya percentage say no wacheche ne mani bebebe no wacheche de amom na busua ni bi kura e de ne mom no e ya mra se busua ni e wo ntra etu mo mo nyo wo mo adwe se bia wo mo twi busua na so wo mo no mo waste wo mo time na ye ma wo mo mre
nana brempa ni wo mo kasa ne ade ne wo mo anya ade ni dia ne abusuan betimi ni mani bia wo mo adwene wo fom no akọ tiawa abranti abibi obota esi na ni so de ye ma na nya yi kura wo kwa senate ye nsoa edom ni nyina akọ senate nana ya ye yi nipa na ya kuro enti no so mo made a sana we fense besie enti no sabranti we se so akọ mo nche ne wo mo kasa wo mo emfi no mo ya no mo ye dia omo da be da ye ni de ye de akire na ono nso so ani so ade hu abem ne mom no okwa ontu onuan mo fo omo mre omo ho ase na bibia enya de won kan twa mo se omo ama ye betimi afa ho kwakọ yi scam because many bi e wo ho no mo enya dom ne de mama papa mfa nkotwa ntoma mfa hu na battery so e de ade omo ni mo enya dom ne de concept na ya me da ase me so me da ase adofonum Lawson Herbal Center se men kan kire o se the virgin doctor ye aduma enti sabri awot men kan yade bia wono mage award 25 years nya agro o ma ye aduma acha ankasa ne senti be ma o mema sem ko form just ye hye wono ugu mema ni mu ase a Lawson Delayman capsules eno ene adupa ye kanfo e de ama Lawson Locker so e wo ho e ma wono mu a wono makwakwotete mpam yade ne ade yi e be boa pa ma yade ni nyina gonorrhea syphilis no ne ade afiri so akọ Lawson Herbal mission so yema obi bia oba obema wunya bia beboa wo amwa pomuden ho nsensem atini agina brane Fre Lawson foi na eni wonum nyina enumom 0242 133 577 0242 133 577 B-Box Ghana enu amekache osa asem papa bi ati ni fie ha eni se oye me pacho B-Box for se men kan kire se enani kina ya wo fon ho nsem nkoye fon ekura wi ya adwo adane bayire dabre kwa mesrew wo mo ma smartphone na hyehye wo ho ye ketwa bi ni ehia ni se wo kura scan 15% perfofofo bowura ho na tam Ghana card wo 18 mu kwade ya 18 years ekwa omo nsem no nwa anya tawe bia ombetam phone ne de amount nurse o ma ye nhihye ye kwan ya befa so no watua no nkakra so for line ye ben GCB bank no edum so ye wo telecell office fra ye na ye nhye ase anya nhihye ye ne kama 0200 24 24 24 0200 24 24 24 21st clinic adawro maintain sciatica adwane sciatica no intine na esa to ase no bra na etwetwen wo oje ho a enye no 21st clinic se wonom e wo ho ma we ya me wo mpane bi abrabra be hwa magic omo no omutimi ya magic na saa yaw ni nyina afri ni paduam ye twa scan ye lab ye wo machine ye de ye massage sania open bia ye be de amount kumase ye wo ahwan overseas ye na Sompa we ye soro ho no sanso so na obo asenso your council quarters enkran ye wodome market sunwane nkransa tachiman so ye boho fra yen na eni yen eni nkomo 0249 311 another 311 0249 311 another 311 Republic Academy yen ye the city Montessori ediaba yese won kwada wawo amunyina batofo anofo wono mo bra yen na yema wono mo ntete ye pa efa nwomanimu de ye A1 me pa cha Cambridge curriculum ene ye use de aka Ghana de ho enti nya abedesem bia na ye ba be kire oba no obe kwadre brofum ebe boa ama oba no nso nwomanim sem atimia akosoro ye wode ye wo boarding e wo ho enkran me pa cha obom kwan ne so ene ye wo ye ben Lamte Hills Kaswa ama saman kwantempon ni so freyen sesi 0249 282 329 0249 282 329 Sompa sika kese na sa ba bio de na wo ye sabra wo hwa mi wano aba unya de ewo bi nya na mpacha bi gu so a enka awie wani je wo ho sika ni ho a de hia so be you phone wa dial *426*18# star 426 star 18 hash na wa bosom paso wo boso an ye twagumu a ebedura nwumre no na won so wahunu ho ano Liberty Conference September ye de hyehyɛ so me pa cha wonko bi da enetu anamon na boaboa ho ahoboa na anie pekrado ba ku bi kura neto wo yere ni bi padlock no ape anointing oil de aka ho
no apɛ hanki fufuo baako wo de ka ho de akɔ nyame akoa anim ye papa ɔman hene yaw edu buache nyame akoa nwosra no adwa no a wɔse bra no ɔma ne nsa so nyame betie na esufrɛ na obetie usufrɛ na koda na na ededa wo so no ne nyina paapai de afiri wo so wɔn mo eto nwom wase anya agro minister Kwame Jedu minister Efe Grace sanso so na minister Seth Echampon 27 September ya Jubilee Park anopa no nsia ne nyina yɛhyia mu ɛwɔ hɔ emra na yɛse all glory no waje so hallelujah. Best Brain Publication Limited semen kanchrew sa wo bana wo school mu no free class 1 sa ko PJHS no wono matintim nwoma yi enya nwoma keke na emum na kakra gye atum omo se nwoma ne yebeboa oba no ama na desua ho nsem no eba se nkwada ne yi 1111 ne A1 a wono nso so atimi aka ho nti bomoden na bomoden se book a wokoto no Best Brain Publication Limited enegu ekire Kingdom Herbal Center semen kanchre garlic yedro ede abedwa so no wose wo mpensuo de a wono mo wode omaye na pills wo ho wunya bi a capsules no eboa pa bi ana garlic pampan no mpe me pa cho heart attack stroke ne hypertension no ne ade etu ase de afiri ho sanso no mo wa Kingdom Ginseng Power Capsules wo ho be ma wo chese wo kosina ni ma wo hunu so ye show sa sisi yade na etete o stress ya chewa wunya Kingdom Ginseng Power Capsules tremendous capsules enso so ewo ho edema obi bia infections bia dokoro no titiri minwa no ma me paacho ode epu ane ade etete wa me say tremendous capsules ena wuhia freyen 0597 298 855 0597 298 855 Joy Cam Roofing Company Limited diaba wono mo se wusi dan ya nyame bibi ewo soro ntima won ne nsanka ne nsabeka ne ye kire nchensen papa ye egu dan ne so a ema wo dan no etimi ye dampon chensen ne nya wo dan na mu nyam nyina be ye potopotopoto baby abefa bia Joy Cam fo ho wono mo ye adwuma enkran ka so akuma se tachiman sunwane bolga tamalewa me pacho ye wo ho kuma se de ye wo so koban ampa me ya ni police station no edi animhwe hunu yen na yemwa o fra yen 0540 125 816 0540 125 856 Kangen Energetic Drinking Water ensuo ben na wanom nene ensuo no nom de alkaline wom na yi yadebone de afiri so bebo ama wonso mpomatimi aye bare ni nyina ne se wonum nsupa bepacho wedding outdoor and there ben awo ye unya Kangen Energetic Drinking Water baby a obefa bia open ba kwa obenya bi na open dodo mu dia ene ye wo Breman UGC Tafo New Road Quantimpon no eso Abaru Junction Freya Ahomai so 0241 44 9191 0241 44 9191 Lexter Ghana ama menyina ni age sanse menyina ya hoto so sem ko soro Lexter Ghana se yan ne de ya sanitary pad ya bedwa so enti amoase e bo ba bra wo kwa afikyire no mesrawo manenya yas ya wone tetrete ya wone tenten ya wone ketwa sanso na enka no nso so ye flavors ni bebre ya wunya bi a oba wankasa wani betumi age ene Lexter ni nkomo ahome so 0302 235 295 0302 235 295 Nana Abrampa Nana ya ene mani age fosu rekon ho pa sanse wo ba ye wani tro waka no kura kan ye wo mu nyina se ni nnuano mu bi ena wono mu ani anso ade o madi abusuafo atem ka bibi fa kire nkwada yi na ye hunu anamontu a yebetu yo nana ya yebeda ase edi kan mema no bebre ene dwumadie no nana ya omomfa ebi enya adesua ebi se bema o ware bebre a ho nana ya o ware bebre a eyensem pi on sensem a ye kan nei no ensem a ye kan se bema yi odwunso gu fa ko ne twa ahura ka sem bi ani akire o on sa akoye ema miensa ano no mukọ aware dodo edin semba papa binom
teacher fo bi no sa ha no be kira de a o se nyemi ni as a drawbani o se nyemi ni eno na akwa wie sansensemi na ya menika na memmo abusua pani ana de odi ade na baso oya ade ya me nhira no oyare ye di ka friend ne ne kasa we akire se de oje nsem ne tum so be kasa nyame nhira no mana yetia ana wa kire mu soso se menye nipa boni na menye nyame na maba be pa me che wansa na me de mo boni a che mo na mum eye omusoa ana omukasa ya aha no nana ya abranti a wote ye nyame be hira no se ejapade wo ho na eyira no se da bi me ma na nyira o wani su ade hunu se de wo kan yi o pese daache wonya bibi eto nachi enti nyame be hira na ma asem ode ba ye nyina ya support no na mama nka bibi nchire ni nua ma no nana ya hwe ememme ware sa mai omu wasem bo ne papa enkrani bi so ba wade na ase na omu na etwe kura no what me nkomo na se me say ememme ware sa mai omu wasem ade wo wiase a eya senka atendidi aye ke nana ya se mi bie ma no se wo kwase a ana abo a ka enya wo ya pi se meye actions bi dia o ye ntotete ne ho akyerew ne ya dia wo ye ne mame hu za me nya obi a etimi ye nipa medwini ko akire a mehu sakra wo mu ade ebi na akoso o se nkra ne kase o mo ankogina ba bi ani atama magi atum beto o mu ne ye bi ama abusua na hunu so o mu ade sabi abusua dodo se hwe nana ya mi ba nyina ade na me be ka nyina ne se asante ana akamfo binom o mu emma ya no mu ye mobo senke japade abase no no magi afa o mapam nkra na sia o de o mu wuda dabi o mu maso de ye mfa bi nye o mu so da enti o mu sa bi na me free say o mu ne nkra yi twi protest ba se nyesa na ye sa mebai ana ye sa na ya ntwa yi nkra no kosua nyansa media me ya na me ka mekasi so ne me ya adwena ye nko nkra no kosua nyansa sebi mu ma metiase enti su obi begina mu ma me anim aba me ma ne metri so na motia ebe mu dana na sebi abusua mu papa ya wode ne be makofa mu bai efirim mu ayia ba wie na sensem kan ho ne ye beka enka nsem hunu ze na ozem kodie sebi nana ya chopa na nketwa bibia so minu mienu ye nya asem kotodwogu foma asem na tuo ntwan no kwasem sebi say one city kura na wogia eda ne bia nka be bibia ma wo omunya patapa na omotwe no na sedie Mr. Champo kira de enti obi ebie ne mani so no omu fanso omtrim so omunko a ene betima ko izika no enyu omunko a enti ne yi obi odi ade si ye hia no na se papa na wu ampa ye mfa ne nkrate edi adanse se wawu na abusua timi ginam se abrante yi wo ye papa ne ba ye timi yi momo ye timi yi se sika no ema omu ebi kura ye kana sika no mo kan ho na so sam enian so ade ne niema bia mo ye nti no na e ba mahwere mo o mo sese o madwene na ka sebi oba woto atuduro oba to nyadoa no to atuduro enyadoa ne maton atuduro de ka akoto ede we dey mo ayo mortal combat fo ankomuma meme ye weti na mo ne undertaker mo na restless na ankomuma meme ne wo mu no emmo mu kwatwi protest na nkamai mu ka jom say hey mu ade mu nim se yeso ane ye papa no mo we mom de meme na ba fom ene man ne susu se o mu ye mpanifo he o mekwa awade ye hwe asem bi o mu keka o ma wale ani omu kunu no de Ewurade Nyankopon omu kunu no mtiri ho be pa ntem papa nana ya mema o problem o omu tiri ho be pa nana de wo yiri ni a de ntia mema bi wo problem ne se ukoware oba na sabi ni suba ne mebo no ma so wo ye hyan nana ya also ho fe wo ye hyan se de wa dress it wey ba ni nyema bi e wo mu wo inside udru fia na be hu se be ba bo ntia na ma nku pa na akofa udi ni kwehia no nana ya nyema bi nkoye emanu mrafom omumu ade sabi so umie wanu ni pani atem na se eniema bi nti wosu de wadi matem udi osu ni matem brafom ayadie brafom so we hear papa ja pade dia brafom na ya ye me kasa anya tenten de ye kan kwesi nyina ne se ye wia ye ni abrante wonsam kan ye o office ye kan de ye betim ne na kan obedi so a ye ni a ye bedi akire ni ahu kwampa ye befa so a abusua no beti ase na omakoyi sika na de ne de wo mu no omo fama no se nkrai mu yese mu bewo agya mu ma wasase so
am obi abedi o mani sɛdeɛ obi mu yo bi no sɛdeɛ me kan na ya wate ase enipa ya ba ne bi muadeɛ ebi muadeɛ ba kokora sɛdeɛ sɛbi mu papa wi mu papa no onfra busuam na onfra busuam ye kenka busuam na se me enya de amedi akira ana ke ye pa cho se wo se me ni akire we di o mu si mu akasa atia ye mu mmera ne entra se kasa we boni be ne ka wa se mu we boni be ne wom nana ya papa ye o kasa ye 15,000 me kra me friends won fa ni di on fa nkotwa papo denso mu no on fa tra car front unu za santuma nana ya how the tra front ale wa ye ma if the front to fatu and then to me su modu and to ofra na se front wa ye ma na mfra me su hufa azu ntimi nyini me enu sika ba ku sika na no betua nana ya enti ya se friend front wa ye ma papo denso mu no me fra papa nso nkotwa bi en friend san no bewu awu na mkra ni enti o mani su no mu nsu anyansa edu ma bia mkra ni bi mu ade sebi mumu papa ti ase ana mu ma meti ase ene ye didi na nka mu be mu de ejina na ya si ye di sie no ye kama omu nyina ti ase ye wie asore enkonya so ne ya frɛ wo mu so mu mra fie nie no mu nkasa ne ye mpe kwampa e be fa so a ye be pie mu krom ho o se board ye mboa breman nyeza ye ko nye kuma se breman ye o na ye breman ene se kwan wa ene na abran pa wo kwan twa o dabi una wo kro nana ya eti hwe nana ya ensem ha o on say yeti hei Mr. Champo nyame be o say ba bia ni mfie aduro no o me ye niam katasu miamiaso wa bra o kwakobu aten hwe eniam bi se ba na wo ye katasu miamiaso a na wo ni nipa na ani ni yie enkura na nkasa yie eti akura nyansa wa hunu no ni nyansa wa hunu nti no nana ya baby o si ye de to ade asumdwe bebe bia ye nyina de beto na asumdwe aba me da se pi me nso so me da se adofo no de aduro no ma me nkyere mu nkyere o makeup yi de bia me ka kire o JB Palwa e na ahwa me amama ye shepe fefe ti mesra o se wo event bia se ko se ye se ye wedding se ye party ase di ase na wokọ besra obi betwi wani mu a eya amane nye JB Palwa abna broni nyame nhira o pa enchie bi a ye special pa ma me mfa nko Extra Comfort Company Limited sabre adwumako ye biem kakraka o mo se Sompa Nkomo wono mu tie yen ma me nchia CEO na fe me nchia Mr. Jewel one adepa medamu nyina mu asese mu tie yankwa ahoma ne so na yankwaje nsem yi mu enchire mu. Hello, good afternoon. Me pacho me yentie wa wie ye number no kra de omu nim dadazuka ohene yanko we ya wa wote sie bolas na na hene SK ena ya woda part 2 fa yetumrika mama ga me kan say ena na magwa ba a chop point nti ana me no water shop abai container home enjamuno asama papa di ba radio ki aga simple matter maka be tia mo soa mo cho ne na o se ye chama ma was it one battle? I'm never going away. I want to tell you then. It has done that day. And I'm doing a table. And I can say, that's what I'm saying. I don't know. I'm going to go battle over years and 2 years. You know, I can tell them what is for 12 every year. You go to make out fine. Yeah, that's say, Bolas. Yeah, that's say. Hello, good afternoon. Afternoon, ma'am, Mr. Papa. Oh, hene. Mama Serwaah, unia bema Pizarro ni emedwatu mkinke. Man Pizarro, mami ntie wai. Mama fe. Meda sisa odi asome so. Na mama Serwaah baby ohini wo bia ni aba fe nyine no. Betiano Nyankopon kan ho baby a wo bia. Wajeswa. Na me ko apaso so ni adwuma a wo bo sanse ohini ko wa concrete fe. Yeah, that's it. Na ni aba asomia ye ni aba media bay. E go na baso. Sanse panyi ka se mi se wi ase wo yiro nsama ye bum na nini amma no edu ba bia panyi ka se mi se yampa ni die ma die ni die sefata no sanse so we de ya papa busua aya wo de ya prakope yan kasa ankane na mabusua nie e se na papa ni wo wo de mu tie ye mu bia papa so ni brother sa wa nya hwe ye mi hwe wa tie na su bia na mi asem wo de manya bibi na se fika sa ba kira ana na wo mra ho asem na wo so anom ana wo papa ni anom na omu na sika ne baby obi amunye mfa so nyama no
That's a 1 million canicano. And if you go, so when you're flying, so be a get maybe a war swap. A wall of private. Yes, once, that even so, almost a woman. Shiny being on Omoma development action. I mean, about my myself, Pizarro kickers, Macau. Yeah, that's a Pizarro. Hello, good afternoon. I think you Nanaya. Oh, your name, I'm in here where you are. More Koya, maybe do 2 Hey, Koya. Mammy. Cruise and Epia, we are my auntie or him. More. Minia by radio, Menitia when you were bigger for. Nakatra Minia, Mensa, Abraham has said. You do make you manage of a pie, and me what me baba or what the money free. And yet, Minia Ban, Ukrainian, Yankano, and Chenocre. Abarman, our one, why, dear, Miame Bunu, Manin Sasson. Ain't it a cram, I can't remember the Yanko Ponyadum. Yes, a motor monster, a training man, that's all one bar. Money Abranti and Tenancy, no one gets a million. Don't call Nejan Moho. Don't take Jan to Uncle. Then a Japan, a woman, a young palm and non panko bonnet, maybe a cacra making a canon, metamorphosis. Yamin, ya know why ya Guinea Bebre, Yansuya das a papa. Hello, good afternoon. Good afternoon, Madam Serwaah. Oh, yene. The Pacho Golon is Sompa German of the state could have bought an animal pair. And now grow. Papa, me ain't your way. Your Mamentia. Sompa TV 93.1 that keep in your name, Mama. Yeah, Joe, so that. Nah, maybe topic here, many of them media about what just our Bemo. What's the Indian buyer or Martin in I am Mao? And among what 2 years about the day and I think with the kind of a word during Bruce. Never publishing a phone call, senior mammy, Yankan control or margin ye pa. Papa bra. Then you see your much movie. You cannot come Maya, I come with a member Watson when I'm watching young people or Papa Musa. Almost a moment, Tachona. You chase you cannot from Mamma somebody. I will go in the part of that. But about some TV quite a conversation, Mobile Pacho, Papa Mo, Akumatum, Yimna, a mathematics scammer, maybe I have to be also any boutique or any boutique man I have to say. I'm happy. Honorable, I inquire and a moment of yesterday, and my if you're some Panoni. Yeah, that's a friend for chat to Nafe, Uncle birthdays. So, hello, good afternoon. And you did birthdays from Kokra. Now, we come, Madame Regina Wusia, Mammy, ya Fanetos way. Now, yen celebrating no. Now, Madame Fefe for that's we your friend Regina Wusia. We every name quada watch there one more ejuma. Enkwada ne se asetena wone wono mote no eyade a eye kama pa wa kire omo niama bebre ntie na na wodai wo mo nkeka omo nsa mfa nhye omo da mirifa mu kwa ne senti no omo se wono mo ne sompa adwuma yefo nyina ye kan ye ho abom ne ya wehye Madam Regina Owusu ya awoda pa ye ma ne happy birthday nyame nhira no na onye ne kese ye fofrafo twa to na ya sorry so hello good afternoon. Oh, you name a patch on me and tell where we are. A patch of Nkomo, yes, the Aquachampion. Yo, Sompa FM. I'm not more cow. This is the papa with you. Yes, you see, papa. Every year, you could be in Papa Casuna, Papa Cuckoo, and it also here. I do a fire to you can announce the Bushan. You offer to for not a car. And then it's after missing in a federal more car, in the animal seminar. They go inside. I just that what bank to my attention. Papa, the Bushan from a better Padini. The Cocan almost say, a Japanese, a Catholic Papano, a Bushanidia. And I get to go and the Papa said, what's no, Papa, a case. And you ever found number anywhere the home come why? Aye, because they say the Akeka kono. Na ene eye manage pi say abranti etimi nya akokodro sei e de asemi ba bedan ye. Ye de dwuma de ye si de mame na me mame ohini ni ase osof mame prema ni ye te ya fe ododo e ka ye nko na nka wo ha na nka eja
ye nyina ya seresra minim se enche obesan ababio sabre ye sori so ma ye na won so wase se ode ye bre ye wo bre na na wo ne ye tena nyame ya dom a ochena eye fiada eye boja ye na nyambo ochena wo bi anyim obi a hey enya agro nyame ya dom ochena Sompa Nkomo esane ye ntena biom na ye hunu ne ye ko sabre bra ye bi die na ne makra